pom to say kasa den nyame adom oho ye ofri hin na ba ye kasa den wani mire wo ho mi fla no manje wakosem ne sen ya wo dia beda SOMPA se mpeni pase enko moa ba cho mi da se se ya na wo kasa ba cha se kasa mi tiemo de bia enumre bia mi tiemo mu program ne pa na me dem asem e ba beda mo mboa me asem no aye boa wo na ne pese etie ne etu no sre eni abasa asem no ankasa eni sen me ba cha me ne mi kru na ewo ho no mo ototaus na me so me pamade na enieme mo aye den o kru no ye frɛ ne sen a che frɛ ne Prince Watin o da so ware no wo ne ne te da ba kun sesi am no ka sei e ba cha ani ayasem yetio na enieme mo aye den pa nti na mi adom pa yensu de ye bobi mi ni mienu ye bobi ye kwa asori nso ye ka che sofo no ye sofo nso ye de e bobi de maye na nsan mu na me son da ye fa ne ho e wo na juma ne sem na me bom pae e de e ma na nya yi kire na me son da ye se ne yi kire kro ya na wo hu ade o me hu ade but me da ye son de me gidi che se nya me kasa efa ho e wo da ye son me gidi acho gidi pa yetio nti ne ba yen se me son da ye ne me hu so obi di na chi na ase nipa no wa bodam ene nipa ndi na chi na me pese me fere kan cha ne se enipa no odi na chi no oye hwan won pam no me kan be ma no ono won te me voice no but nipa no odi na chi no onu ahuja me e wo da ye mu no e wo da ye nim o tiema na ukunu no nte wonne no nte me ne ba bodam fo ne de no ono wahuja me but on de no ote na na wan tumiri kan ko so ni mu and da ye nteni de ntimi an ajo do hosa yetio nti me ni te ye no ya de chin ye na me ka che ne se fasting ne empire na ye me bono na me adom da ye sei na me hu eno no se ka che me se ne sa de a aho kire ne se ne niam ne si kosunto no so ne nadanfo bi adi nkomo ma nadanfo de na kɔ baabi na enipa ne se wa ya ade ama na hwe obi ti na me nipa kroye de ye ne sa no ono so se wa adwene ho a wa kaya wo hu obi a wa ya ade ama na hye no nti na ama sa ade ne de eba nti me nim be no chance dwene ho na ehu se de nyame na moso a ona moso ye boa enkofo no enso de asemba obetimi aboa ya me ye hunu de ekoso no na se bia pa achoka na be akwa nipa na ya kwa akwa na cho tie se ubusa ukunu no doso no a wo se wonye mfomso ntia obia o se wonkai obia wa ye mfomso atia no se task for no mo ya boga fo adwuma won kofa boga bia task square meter susu a task no ma fa ni nyina won kofa bi ya me nam ya so no bia na me bie ki ni bi ma no isi so kofo obi task na wa mfa ne kwampa so a ehye na obetumi ahawo tie se wo gidie se ye betumi ma bodani na san wo ho pacho say sadia ana say wo no entina meka wo ne yire na wo hu bodani wo dayem wantumi antumi ka atwu ku na afura ma bodani na nsa mo ho anko ti wo gidie se asempe nipa ye betumi ache bodani no o kama nyoma ye wo dayem no etonson uhu yesa no enwoma ekura ye no ye jemu edem akura no enkwa yen ya sempe nipa no enti so utie di a ya na metai ka se ye tententu ye tufa soro yesa nam fom ukunu no sabre wo ba no onim se wo ba na den wo ne wa ama okoye ejuma kakra bi ewo esofia kwan ne so nti afrika no afem se oteke ma wo ba fie woni na wo sei pacho ba akọ wa ye ho ade pacho daibi na busuafo ne wasetem te sei na me adom bibia e kama wo so abusuafam nyina ate ase na den na ototas wo sika no onye ho ade me wo ye na me nya 2 weeks no eno o catcher bi se yenyine ye ho ne mo mpa na be mo ye adwuma no ohu se boga ni bi enso aba obehwe ne ne dan bi wo hono no se na omusi ye adwuma no eye ne fe pa no agye ne number se opese one ne enkasa na come ono na adwuma no nye de ema no
nti one na ekasa aye na obeka bibia chem ti yenso ayure ye ho ebom pai pa emo ka kire me se ne mimmisa mebusuafo nse bia eden ni den no mo beji na nka ye nhunu ne nka ye be na ono se ne nka obe charge papa no hu se be pe bia aye de aka ho a na nka ye kwoto akora ni din a na nka ye de aye enso efiri ho no mo no frɛ papa na papa na de ene ochina se akora no kora ne 2 years nyoma jiegu no wabusa ne se eduru baabi obeso da no ne obada oyo obi a on oni midi nkomo ka chem se won ta anso dae sa oni obi a ota so dae I just say once be on shut down town so dae ukuru wadi mfie sen 27 oni oba wadi kan afa wana anase no obi dadansa na woko me pa cho no wadi nkan ni ebi eja idea but wose wa anye wo mo boni bia SOMPA on ne ka kire wo sa oni mi na wahu bi wahu wo mo waja wo mo no bi me pa cho there bi no no ane ni di nkoma osusu se de no no wa ya amanyoma ginsemu na kakra wo ne nsem there bi o ejuma ne ba na okoko ya adasika ne kra mu odu no be hu se ne nipa na bona hyem nipa no echecha na kakra nkra sa anti se oji kra so de ye bibi kra na ntimi enwie adekro no de ye no enti se si ade wankasa ususu a unim se eden abodani no odi na chi no e na amanyoma e basasa sa na me hu no cause ekwa bi so no so beso da ya bodani edi wachie no eduru baabi enye papa sa enye papa ukuru no dono pa odono enyoma tene na sika ba ka opepa du baabi a mema no bi so 7 predu as o me fucking kakre o sika tene a sabre ne ma pem te sei ontisa unhu ye ana ontisa so de mi unhu ye sika no ba ne nsem na so yifa ho ebe hawo asre menese se sia wani abri emma eduru baabi a mo ya ade dodo mebo wabaso sa akwa ne so waboa pese okun na opam ohia edifiri mo asetenem na ekoduru baabi na se kakra ba no so no pagya na beti kakra hen hawo va je asre oso nyesa kwaku nyesa o santi se unti mfanjo ajo eti ko san no da ho foso ade bia mfa wani huye no yebusa ani kwa se o ma ansa ajo because wo hu okay na kabia ni mijata kabia ni mijata okay eti chief producer wadaroma one be ma na di komo bi kakra okay enti se bodani no anem se ye pese ye because ye pese ye nhwehwem na ye ho di ntia amana basa